Yesaya tia duonum nkron. Hwɛ, Awurade nsa nye tia enso ogye, na nasum munye dura erente asem. Na mmom, mo amumuyɔ ne de ɛma mo ne mo Nyankopɔn ntamtwe. Na mo bɔne na akata nani afiri mo ho a enti ontie. Na mogya akeka mo nsam, na amumuyɔ agu mo nsa tia ho fi. Mo ano keka atorosɛm, mo tɛkyerɛ maworo nkontompo. Obiara nsaman asantene ne so, na obiara inni asɛm nokure mu. Wɔde wɔn ho to nsanhunu so, na wɔka nsanhuhuo. Wɔnyinsɛn ɔhaw, na wɔwo musuo. Wɔhwane ɔkyerebene nkosua, na wɔnwono anansententan. Die odi wɔn kosua wu, na wotie bi so a ɛpae ahurutia. Wɔn tenta no renyɛ ataadeɛ, na nnipa remfa deɛ wɔyɔ nkata wɔn ho. Wɔn nnwuma yɛ abusudwuma, na aboɔdusɛm die wɔ wɔn nsam. Wɔn nan tutu mmirika kɔyɛ bɔne, na wɔyɛ ntɛm kɔhwie mogya a edi bim gu. Wɔn adwene yɛ abusudwene, ɔsɛeɛ ne obubuo wɔ wɔn atempɔn mu. Asomdwie kwan deɛ wonim, na atɛntenene nni wɔn akwan mu. Wɔayɛ wɔn akwan nkontonkyi, obiara a ɔfa so nnim asomdwie. Enti na atemmuo ne yɛ ntɛm awareɛ. Na tenene nso nto yɛn no, yɛtwɛn han, na hwɛ, esum nie. Ne ɔhyerɛn nso, na sum kabii mu na yɛnam. Yɛkeka ɔfasuo ho sɛ anifirafoɔ, na yɛkeka sɛ wɔn a wonni ani. Yɛsunti awia ketee sɛ kusuu mu, yɛhinhim atwentwemfoɔ mu sɛ awufoɔ. Yɛn nyinaa pɔ so sɛ asisire, na yɛsi apini sɛ mmuruburo. Yɛtwɛn atemmuo nso ebi ni hɔ, ne nkwagyeɛ na ɛne yɛn ntɛm ware. Na yɛn mmarato dɔɔso w'anim, na yɛn bɔne di yɛn adanseɛ. Na yɛn mmarato da yɛn anim, na yɛn amumuyɔ nso yɛnim. Yɛato Awurade mmara atwa no nkontompo, na yɛapa yɛn Nyankopɔn akyi. Yɛkasa nhyɛsoɔ ne mfomsoɔ kasa. Yesusu atorosɛm wɔ akoma mu yi no adi, na wɔde atemmuo asa ne akyiri kɔ, na tenenee akogyina akyirikyiri. Na nokorɛ ahwe ase edwam, na deɛ ɛtene ntumi mma mu. Na nokorɛ ayɛ ade a ɛho yɛ na deɛ ɔtwe ne ho firi bɔne ho no, wɔfom no fa. Na Awurade huni, na ɛyɛ n'ani so bɔne sɛ atemmuo biara nni hɔ. Na ohunu sɛ ɔbarima biara nni hɔ, na ɛyɛ no nwanwa sɛ ɔkamafo biara nni hɔ. Ɛna ne basa gyee no, na ne tenenee wowaa no. Na ɔhyɛɛ tenenee sɛ nkataboɔ, na nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ hyɛɛ ne ti. Na ɔhyɛɛ awerɛtɔ ataadeɛ kataa ne ho, na ofiraa ne nkontwe sɛ ntoma. Sɛ wɔyɔɔɛ no, saa ara na ɔbɛhyɛ wɔn anan mu de abufuhyeɛ ama n'ahohiahiafoɔ, ne akatua ama n'atamfo. Nsua no ama nso, ɔde akatua bɛhyɛ wɔn anan mu. Na wobɛsuro Awurade din afiri atɔyɛ, ne n'animonyam afiri owiapuebea. Na ɔbɛba sɛ asu a ano yɛ den a Awurade ahum de reba. Na ɔbɛba sɛ ɔgyefoɔ ama Sion ne Yakob mu wɔn a ɔsane firi mmarato mu no. Awurade asɛm nie. Na me deɛ, yei ne me ne wɔn apam no. Awurade na ɔsie, me honhom a ɛwɔ wo soɔ no, ne me nsɛm a mede mahyɛ wɔn mu no, ɛremfiri wɔn mu ne w'asefoɔ wɔn mu, ne w'asefoɔ asefoɔ no mu. Awurade na ɔsie, ɛfiri sɛsɛɛ de bɛkɔ akosi daa.